koraa nka wonnye nni. Wonnye nni. Yɛka sɛ ayi ɛfɛ sɛ dollar ɛbɛfiri 17 aba 10 koraa nka wonnye nni. Nka wonnye ayi NDC aba nni. Anameboa. But ne nyinaa tumi yɛ dɛn ɛba n'akyi. So wɔn wura mi kyɛn na mfie 8 moatena wɔte aka dum so na ɛnɛ dum so wɔ hɔ anaa? Oh, mepa me me ma mepa kyɛw, mepa kyɛw. Mebisa sɛ wosi dum so, dum so, na mebisa sɛ dum so wɔ hɔ anaa? Because mo nkoa mo ho bi a hwɛ kaya so saa nkurɔfoɔ wei wobɛka sɛ wɔn nkoa wɔ wɔn market wɔn kɔ wɔte ha na yɛtɔn wei sei ne yɛtɔn mi sɛ kaya so ei tam bia mɛka akyerɛ wo sɛ me so ɛda ho nneɛma metɔ bi wopa yɛnkɔ rokoff sɛdeɛ na ayi cement na yɛtɔ no ɛyi ɛɛ ɛɛ NPP abrɛ so ne yɛnkɔhwɛ sisi a ne bo a yɛtɔ no ɛɛ ɛyi ɛno mesi ate aba fam. Wahu ooo ah na deɛ na woyɛ ya. Clean mpatsɔ wo kasa dɛ ɔte awa. Mi kasa mi ti ama edi wobɔ mi di wobɔ mi di na amanfoɔ mpo nim sɛ mi di ha. Ma ne nkasa. Ah bosom 8 bɛn na ɔkeka mu yi. Kwaku sɛ abuti kasa. Yɛnyɛ adwa a wayi a o ɛne ɛne ɛma saa wowɔ adwuma ayɛ tobo so wahu mefiri ɛna kɛyɛ so mesa ka kyerɛ sɛ mefiri boako ba yi sɛ yɛnto price mu because yɛto fuel mu sɛ yɛto ma yɛnto car bu ɛna meka yi sɛ yɛyɛ biribi awie a yɛyɛ a yɛkɔforo car no ɛna awieɛ no yɛhɔ na ɛba yɛto car mu a me maame ofi abɔbɔ yɛ ebi ofi hɔ ba yɛbɛ yɛatom ofi boako ba yɛatom ofi kogyina ba yɛatom nti tuubo mepakyɛw so wahu deɛ mekyerɛ no tuubo na kasa hwɛ wo sɛ wɔte ha ɛɛ ɛkaya so na wɔma no kwan na wɔka ntɔkwa asi ɛna dɛn ɛna ɛɛ ɛyi ɛfrɛ sɛn yɛwura Mahama ɔno ankasa ne backyard ɛna ntɔkwa na tukɔtenafoɔ. Ɛy, me nua Maclean, NPP ɛna mo ho wɔn wɔn o mo ho wɔn nwa ɛ ɛbi dɛ sɛ woka biribi sɛ ntɔkwa yi ɛnyɛ nwanwa because ebi si bɔko hyɛta mu na na mo wɔ power o mo ntumi anso ano ama yɛwura ɛɛ ɛɛ Mahama san bae ɛbɛdu saa mmerɛ na sɛ ntɔkwa deɛ ɛɛ ɛɛ yi ɛfrɛ sɛ kuro deɛ ɛbɛyɛ dɛ na wobɛtumi aka kyerɛ mi sɛ emu bɛdwo a yɛka yɛ sɛ ntɔkwa si a ɛyɛ o but biribi atumi si ɛnɛ kaya so biribi atumi si ntɔkwa tumi si ah yɛn ti yɛ na tɛkyi ma koraa yɛto aba amafoɔ yɛ bɔ tuo ma nipa wɔtwe wuyɛ na nyɛ mo abrɛ so na nyɛ mo abrɛ so ayi adwira adwira kaya so wokae nsɛntwerɛni no a na ɔkeka ɔse yɛse wakɔka sɛ yɛte bɔɔla sɛ dɛndɛn ɛyɛ yi a masa yɛbɔ no tuo kuro adwira ebi ansi na yɛ DC abrɛ so so ahu Maclean me menka sɛ me saa deɛ na na menta mpɛ ntɔkwa si a yɛn nyinaa yɛhwɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a ɛbɛma ntɔkwa no abrɛ ase because sɛbi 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 bi a mete akura menim ebi a na mabusuani bi ɛwɔ baabi a ɛwɔ no biribiara na mode yɛ politics biribiara na mode yɛ politics biribiara na mode yɛ politics ah biribiara na mode yɛ politics so ahu wote ha wokekam ɛna dɛn ɛna dɔmama ɛna dɛn ɛna ntɔkwa masa ɛgya de pa na mobɛgya yɛ mongyae na yɛka ntɔkwa deɛ a nka mo moabrɛ so deɛ sisi yɛ sɛ nka yɛsi yɛ keka keka nka deɛ ɛ nka yɛ hunu ka koraa so ahu eti Maclean mepa kyɛw mongya John Mahama na ɔmu ne man because sɛsi a no afei na yɛnya bosome 8 a yɛkɔ nkono ɛna mo keka mu yɛwura ka yɛ so ɔse yɛyɛ yɛ dadafoɔ yɛyɛ akɔhwifoɔ ei ɔkasa na mehwɛ ne din yɛyɛ akɔhwifoɔ ba sɛ yɛ yɛmɛpa Ghanafoɔ kyɛw sɛ deɛ yɛyɛ no yɛanyɛ ne yie o mo a monya akɔhwifoɔ no na sɛsi a mopa Ghanafoɔ kyɛw sɛ Dr. Bawumia na ɔyɛ vice president ɔse kwasi nte ɔse ɔpa kyɛw deɛ ɔmo yɛɛyɛ a ɔmo anyɛ ne yie no ɔmo pa Ghanafoɔ kyɛw sɛ ɔmo nyɛ biem deɛ na ɔmo yɛɛyɛ kwasi deɛ na ɔmo yɛɛyɛ a ɔmo anyɛ ne bie ɔmo anyɛ ama mo mu mistakes yɛde ɔmo de yi levy ba deɛ sɛ na Ghanafoɔ kae yɛwura bɛyɛ sɛ Bawumia wɔn kɛsɛ wakye dollar ɛde na hyɛ dan mu ɔlɔko no nneɛma a mo yɛɛyɛ no nti ka mepɛ sɛ ka yɛwura Dr. Bawumia nka ɔto ne bo ase na ɔnka no one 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 by one sɛ deɛ bɔne na ɔmo yɛ nti sɛ wobɛgyina ka kyerɛ sɛ Mo a mo deɛ moka sɛ moayɛ Ghanafoɔ bɔne no, monyɛ akɔhwifoɔ. Na yɛ mmom na yɛyɛ akɔhwifoɔ a, NPP foɔ mo ho bɛyɛ me nwanwa. Because saa vote wei ɛne MPs a mo alusu wɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn saa ɔman wei mu no, ebi nsii da Fourth Republic mu, ebi nsii da. Mepakyɛw so wate aseɛ? Hwɛ, wote ha blage, woatumi awe ne aba 8 months, wokɔ Akwatia, wokɔ Akwatia na yɛfrɛ no sɛn, woduru Akwatia na yɛato aba atia wo. Ah, obi a wode yɛ wo watumi awe ne aba, me nua, wawe ne aba o, wawe ne aba 8 months, wokɔ by elections ne ato atia wo. Sɛsi a NPP deɛ mo wɔ mu sɛsi a no, Maclean wani gye wɔn nkasa nkasa, wote ha na woka ɛna party ni nyɛ nipa baakofoɔ dea, ɛnyɛ obi na ɛwɔ no ba. Meka kyerɛ mo, party na egu, mohwɛ hɔ mom yie, because obi a wɔntumi ahwɛ ne fie yie no, wɔntumi hwɛ abɔnten. Kwasi meboa, wɔntumi hwɛ ofie, ofie kukuruwa wei wɔntumi hwɛ o, baaba bɛhwɛ abɔnten so fɔ. Hwɛ deɛ ɛkɔ so, atɛmdidie ɛne wei deɛ ɛkɔ so. Oh, me nua, let him talk. Ah, adan wokasa na metea. Kɔkɔ kasa. Eti no ɔsi yɛyɛ deɛ yɛyɛ akɔhwifoɔ a, ɛyɛ yɛn yɛyɛ akɔhwifoɔ, yɛ pɛ bɔn mu a mo nya akɔhwifoɔ no, ɛna Ghanafoɔ to aba ti a wɔn ɛɛ bebrebe no so ɛho. Eti ɔman wei mu, ɛnyɛ wo na wobɛka kyerɛ obi sɛ ɔman no mu ayɛ den o. Ɛnyɛ wo na woba bɛka. Wafiri so mfie 8, wobɛka kyerɛ, wobɛgyina aka kyerɛ sɛ ɔman no mu ayɛ den. Ɛnu akyi yaa na me wife ɛne ne nua ɛkyi bofrot a na mo abrɛ so ɔkɔtɔ anwa kofoɔ Ghana no 1,200, na ɔtɔ no 500 no, wobɛgyina aka kyerɛ me sɛ wo na wobɛkyerɛ ne sɛ obi masa. Ɛnyɛ wo nkoa na akɔ market o. Sɛbi sɛbi sɛbi, me ti ha yi, me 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 ma me yere chop money ɛma ne kɔ market, me yere nso di dwa. Mepatɔ sɛ ɔte aseɛ. Ɛno ti ɛnyɛ na ɔbɛka kyerɛ obi ɔman no mu ayɛ den a, temamufoɔ no na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛka na wofiri so ɛɛ ɛɛ bosome 8 yi a bɛgyina ha ayɛ dede na deɛ moyam kyerɛ Ghana man no, na sɛ ɛyi na nka ɛyɛ a, sɛ na moyɛ kyerɛ Ghana man na ɛyɛ a, nka bi kura ɛbɛto atia mo kura, nka yɛ nka yɛto tia mo kɛse saa, cause amu ma amanfoɔ ɛkɔ ahokyere mu. Wote ka ka agric na dɛn ɛna dɛn mo si mo yɛ planting for food and jobs, ɛso na kɔm de Ghanafoɔ yɛkɔ kaa na yɛayɛ wei so ɔho. Kwasi, eti Kwasi, deɛ meka ne sɛ, me nua Maclean, to bo ah bankye nya a egya na ɛbɛkyerɛ Ghanafoɔ na ɛbɛka na susu yɛ na mofiri so nkyɛn sɛ mobɔ bra papa a, nka ɛndɛ mo vice president ɔnkɔ rounds ɛnkɔka sɛ ɔpa Ghanafoɔ kyɛw sɛ deɛ ɔmo yɛɛyɛ no ɔmo anyɛ ne yie a, Ghanafoɔ mfa nkyɛ ɔmo. Nka hɔ ɛsɛ ɔmo awerɛ ho. Wogyina hɔ aka sɛ yɛwura Mahama wayɛ meet the press dɛn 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 dɛn. Me so sɛ nka meyɛ wo a, nka me vice president akɔka saa asɛm wei sɛ deɛ ɔmo yɛ Ghanafoɔ no, ɔmo anyɛ ne yie nti ɔmo pa Ghanafoɔ kyɛw, nka me so me werɛ bɛho. Kwasi, nka me werɛ bɛho o sɛ mo nim papa ɛna na moyɛ bɔne. Yɛwura Bawumia wɔ yi a, mmerɛ bi wanka sɛ ɛyi aka one week mi ato aba, ɛma yɛwura fɛn sɛ Nana Addo tu pɛ fuwɛ mu petrol mu na ɔnya awɛ sɛ ɔkae saa asɛm no a, ɛne nyinaa ka ho ɛna ma yɛto aba tia ɔmo no. Ɔno ana ba a ɔto bɛka yɛ so ahu na ɛyɛ NPP foforɔ bi mu anaa NPP foforɔ bi mu dada na dada na mobɛpa Ghanafoɔ kyɛw no, ɛnyɛ mo a, ɛnyɛ mo a. Eti gye adi asɛsi a mobɛka di asɛm ɛna akyerɛ Ghanafoɔ. Kwasi, ɔmo bɛka di asɛm, mobɛpa kyɛw sɛ deɛ moyɛɛyɛ no, mopa Ghanafoɔ kyɛw, moanyɛ ne yie. So obi fa Kwasi, mokɔgyee bond, obi kɔ obi yɛ bond ɛma bond no ne nsa nka ne sika, wɔnyɛ bi antɔ no aduro ɛma no awu a, saa nipa no bɛtumi ama no aba nkwam? Ah, sɛ ɛnam mo so ɛma obi ho akyere no, ɛma moagugu banks, moagugu banks o, moagugu banks. Sika a mode gu bank no, sɛ kɛde hyehyɛ bank mu a, ka amanfoɔ nya adwuma yɛn, amanfoɔ asɔre akɔtena fie, amanfoɔ wɔ mma, amanfoɔ wɔ yere. Moantumi amama saa nkurɔfoɔ no. Obiara nni anyɛ me ya sɛ Papa Kwasi Nduom a ɔno ankasa de ne ho bɛbɔɔ mo. Eh, Papa Kwasi Nduom abɛkyerɛ aka akyerɛ mo sɛ sika no a mo deɛ moka no, mede abobɔ contractors bosea. Kwasi tie nie o, wɔde abɔ contractors bosea. Nti montua ma wɔn. Montua ma wɔn na momfa sika no mmɛto bank no mu na bank no ngyina ne nan so. Mo se da! Sɛ yɛde sika no ma wo a, wode bɛba bɛyɛ amanyɔsɛm aha yɛn adwene nti. Na hwɛ, ɛnnɛ Kwasi, wofiri ha, yɛ ha kɔ, na woduru Awaso, wo wo branch akɔ Kumase no, woahu bank a ayi Papa Kwasi Nduom esi, so woahu saa bank? Kama kama kama. Ɛnnɛ hwɛ mfuturo bɔ a ɛbɔ no. Ɛnnɛ hwɛ mfuturo bɔ a ɛbɔ no. Na woatena hɔ aka akyerɛ me sɛ, na yɛ Papa Kwasi Nduom, deɛ bɔne paa na ɔde yɛɛ mo. Deɛ bɔne. A motumi gu ne bank because nka mo nka sɛ Papa Kwasi Ndum nkurɔfoɔ na wose ɔmo de wo ka nti a eh ɔmo de wo ka nti a ɔmo eh yɛntua mo ɔmo mo ɔmo nfa wo de ama no a ama wo bank no agu no yɛtua mo ɔmo o na masa Papa Kwasi Ndum wo deɛ hwɛ banks nko a na ɔwɔ wɔ Ghana ha Kwasi wa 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 wɔnim hwɛ deɛ mo de yɛ papa yi so ahu na wɔgyina ha na wɔabɛtena ase na wofi sɛ na moyɛ no moyɛ no na Ghanafoɔ wɔn hwɛ mo na obi a hwɛ mo yɛkɔka ɛkɔm de obi a wosi school free yɛnyɛ adwuma anyɛ school free yɛho kyere yɛ yo school free nsuo ntɔ school free eh? Electricity bill mo tum o osi school free. Fuel yɛtumi ntɔ o mo si school free. Ɛne mo nnɛ. Afei wabɛtra ha mo kam. Mo nya nka mu o. All right. Mo nya nka mu na mmerɛ no bɛso. Mmerɛ no bɛso. Ghanafoɔ ɛbɛkye me se kaya me ka asɛm wei akyerɛ wo. Sɛ yɛkɔ 2028 eh na saa ɛyi ɛbɛ sɛ ɔmo nya 38%. Ah? Me too. Ɔmo nya 21 koraa ɛbɛyɛ me nwanwa. Alright, Kwaku Chaibu me da ase. Eh, McLean, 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 McLean. Ma nya abotre, nya abotre, nya abotre. Adwuma na meyɛ. Why? Ma memfa aseda mfa ma ɛyɛ Seahorse foɔ. Seahorse foɔ ɛde promo aba dwa so. Seahorse Maheti promo aba dwa so. Nea wɔn ɛka nyinaa ne sɛ wɔn customers wɔn na wɔn di dwuma no wɔn ɛrewɔdo wɔn. Ɛno nti Nea wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛkɔ akɔtɔ ɛyɛ Seahorse foɔ product no bi. Na wotɔ bi a na wabie so. Wobie so a ne ti no a wobieɛ no hwɛ mu. Wohwɛ mu a wobɛhu sɛ ɛɛ akyɛdeɛ ɛwɔ mu. Na afei code bi ɛka ho, number ka ho. Send code no ɛkɔ ɛyɛ number no so. Instantly wo nsa ɛbɛka ɛyɛ akyɛdeɛ no a wo woweneeɛ no. Ebi bɛtumi awene ɛyɛ akyɛdeɛ bi te sɛ 50 Ghana cedis aa kɔ akɔsi ɛyɛ 5000 Ghana cedis. Wobɛtumi awene mobile phone, wobɛtumi awene iron, wobɛtumi awene fan, fridge, TV, ɛna afei ultimate prize no ɛyɛ aboboyaa. Nkyerɛmu bi a wopɛ biara no frɛ 0540 424386 anaa 0243 218566. Ɛnele a approve na Seahorse Maheti promo no deɛ obiara ne sɛ ɛyɛ pee kenkran. Araba Bazen yɛ adupa a mekamfo de ama mmaa nyinaa. Nti ɔbaa bi a wote me nka a nsu fitaa bi taa gu ɛyɛ na nka ɛwɔ akyire wo ne bɛrima di ahyiamu a ɛyɛ a wote yaw, wodwo nsɔ koraa nso mpo a wote yaw. Bosome so nso ayɛ a ne nneɛma mflo yie, wo ne bɛrima di ahyiamu nso a wonte dɛ. Ɛyɛ Araba Bazen tablet ɛna yɛde bɛtu saa nyarewa nyinaa ase. Bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa so, ohu nsuo agyene, wontumi ma ɔbaa mfa afuro, wo ne ɔbaa di ahyiamu a seesei na woagyaa mu o, Wo deɛ ɛyɛ Mister Kill. Aduro a ɛbɛtumi aboa na a improve wo immune system no, ɛno ara ɛne Mister Kill. Ɛno nti bɛrima biara nso nkɔkɔpɛ Mister Kill ɛntɔ. Abu so ɛwɔ bea a yɛtɔn aduro biara no, wobɛtumi afrɛ Kunlun Ghanafoɔ, wɔn na ɛde aduro yi baeɛ, 0504906665 anaa 0545906665. Saa ara nso so ɛna Valley View University, wɔn se the preferred Christian University a ɛwɔ Ghana ha nie. Wɔn se akɔnya no nie. Amanfoɔ a wɔn ɛrepɛ akwanya a upgrade wɔn ho ɛwɔ ɛyɛ 2025 2026 academic year no akwanya ɛda hɔ ɛma mo. Wɔn wɔ programs ahodoɔ ɛwɔ wɔn asoɛeɛ wɔn ɛyɛ BSc Nurse, BSc Midwifery, deɛ afei yɛsan so ɛyɛ Mental Health, BSc Develop eh, and BSc and Diploma in Development Studies, BSc Computer Science, Information Technology and ɛyɛ bio, biochemical technology. Wɔyɛ saa programs ahodoɔ yi nyinaa wɔ wɔn asoɛyɛ. Nti sɛ ɛyɛ MPhil, ɛyɛ MA, na afei MBA no nyinaa, wɔyɛ ne nyinaa wɔ ɛyɛ Valley View University. Wobɛhunu wɔn campuses no bi wɔ Odiom, Kumasi, Oyibi, Accra, Ɛna wokɔ ɛyɛ Techiman nso, wɔn wɔ campus hɔ. Sɛ wopɛ sɛ wo nsa ka wɔn application forms no bi a, visit our website ɛwɔ www.vvu.edu.gh anaa bɛtumi afrɛ 0559 105036, 0552 097937 anaa 0265 818266. Wobɛtumi nso afrɛ 0543214619. Valley View University, ɔse your preferred Christian university in Ghana. Saa nso so ɛna wo a wote me nka anɔpa yi a wowɔ fatty liver, ɛwɔ ɛyɛ prostate enlargement, immune system support, ulcer, fibroid, kidney stones, ma wo nsa nka aduro a yɛato din sɛ Escare. Nea ɔwɔ ɛyɛ stomach upset, liver care ɛna yɛkamfo de ama wo. Saa ara nso so ɛna yɛde ɛtreat ɛyɛ liver conditions ahodoɔ nyinaa, nti yɛfrɛ no ɛyɛ Caretakers. Bɛrima wayɛ mmerɛ mpa so, wodeɛ ɛne Gyirikagyiri capsules anaasɛ Gyirikagyiri mixture abuso, obiara yɛtɔn aduro biara. Na mmom wokɔ ɛyɛ Accra Kwabenya ACP kwantempɔn no so a, wɔn sɛ ɛyɛ Power Hospital ɛwɔ hɔ, Power Specialist Herbal Hospital ɛho asɛm na meka kyerɛ yi. Kumase fɔ nkɔ ɛyɛ Fɛ yi ase Bosomtwe kwantempɔn no so, Adu Ayia Junction. Saa ara nso na Takoradi kɔ Anagye Estate bea a ɛyɛ Ahantaman Rural Bank ɛwɔ no, aha wɔn ɛbɛn no wɔ hɔ nom. Afrɛ 0244544422 anaa 0200383831 anaa 0555797878. Maclean, na so pɛ sɛ ɔkasa kakra ma mente o. Me nua, me bra pan ni Shaibu. Wowɔ 2 minutes. Okay, sɛ nsɛm bi wɔ hɔ na ɔka na ɔhwehwɛ mu a, onyae ka. Mpakyɛ, yɛntie o. Asɛm bi wɔ hɔ a ɔka na wonyɛ wankasa wohwehwɛ mu wɔ ho a, ɛyɛ sɛ woyɛ dɛn, wogyae ka. Na ɔte ha ɛka sɛ yɛ party na yɛ dɛn. I know aware sɛ NDC mote Kwasi Botwe ɛyi committee, mote committee abira mo lose elections, mote committee. And look, it take a very sincere government ana nipa sɛ ofi sɛ wayɛ biribi a, ooo, fafo no gu silent sɛ fato silent ansa na wayɛ dɛn, ah, ansa na wa apologize to people sɛ deɛ efi sɛ yɛyɛ yɛ a ankɔ yie no, adwobrɛ yɛ pamakyɛw. And this is a sincere government. Ebio ɔte ha ɛka sɛ ɛyɛ party no na ntɔkwa ne adeade ne adeade. Ne wura fi Fɔnka Games, ne wura fi Fɔnka Games to the other extent sɛ Agyeman Kuradu a ne ne kunu ɛte party no kora no, ɛnɛ yɛapam no afiri party no mu. Agyeman Kuradu a ɔte ɔne ne kunu yɛwura John ɛɛ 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 Mills ɛɛ ɛɛ Rollins a ɔde ɔno ankasa ne mogya ɛtwerɛ NDC manifesto ɛte party no koraa no, mo di n'atam enya babies with sharp teeth, edi n'atam, edi n'atam a papa no ɛnɛ koraa ɔde ayɔrɔhoɔ ɛkɔ ne nkira akyi. Na wo deɛ ɔte ha have the effrontery, nerves to say sɛ ɛna NPP mu na na mu nyo mu njo na dɛndɛn. But effrontery, too harsh a word. No, sɛ I'm saying sɛ Oh, I understand. Yeah, ɛyɛ effrontery sɛ ɔno ɛka ɛsisi dua sɛ ɛna yɛ party mu njo. Ɛyɛ too harsh a word. Oh. Oh yes. Matwene sɛn, but ɛnyɛ too harsh sɛ de Oh, no. I'm trying to say sɛ ɔno ɛte ha boldly boldly saying sɛ yɛn na party mu ntɔkwa wo na political party bɛn na ɔkɔ opposition a ntɔkwa nim? Wo ka boldly. Of course. Okay, but effrontery ne deɛ. Ebia wo na ebia wopɛ sɛ ɔka ne saa. Anyway, anyway, you understand that. Boldly, boldly ɛte ha ɛka ɛnɛ Fɔnka Games ɔna ɛnya awɛ obi a ɔne ne yere ɛte party kura na ma pam na fi party nim. Wo ne me na ɛkasa o. Oh, meka kyerɛ timamfoɔ no atiefoɔ, ɛnyɛ kwa mene ɔmo abɔnten na ɛkasa. Ɛna wo de yɛ nkasa. Mapam no, mapam no, maame no, mapam no ama a hwan na de babies with sharp teeth ɛbaa Ghana amanyɔsɛm mu? Ablakwa, Felix Ofosu Kwakye, Sam George mo ɔmane bɔ ama mo edi yewura Rollins atɛm ama papa no esu n'ani suo. Ɔno ankasa party a wɔde ne mogya ah asan ne ɛna ɔte ha Fɔnka Games ɔnkae na sɛ ɔnyɛ aware nso a yangu GN Bank. If he is not aware, hwɛ Capital Bank, aban ɛsɔ Capital Bank asere 600 million Ghana cedis. GN Bank, aban sɔɔ n'asene na ɔde sika no ebie bank foforɔ ɛwɔ US ne Liberia. Sɛ onya aware a, yɛwura Papa Kwasi Ndum ɔwɔ banks ɛwɔ US ɛne Liberia, if you don't know. Ɔwɔ banks ɛwɔ Liberia ɛne United States of America. Abere a aban asɔ w'asene sɛ sika no a wohia sɛ ɛdɛ ɛsɛ wode hyɛ bank no mu no, gye yɛde sika no ma wo a, watabiri sika no akɔ another country akɔ akɔ employ nkurɔfoɔ, akɔ akɔ bie bank hɔ, na o bank no ɛbɛyɛ solvent a, you sit here to blame somebody sɛ ɔno mmom na ayɛ dɛn agu banks. Meanwhile, banks a yɛka ho asɛm no nyinaa no, yɛkyekyere no nyinaa bafua aha, ɛne yɛyɛɛ no CBG consolidated. Consolidated, wote ase a, it means sɛ yɛaka wɔn nyinaa yɛ dɛn abom. CBG, Consolidated Bank of Ghana, a me ankasa me kurom asan so ebi yɛ dɛn ebi si hɔ. So sɛ wonim deɛ woka no a, then mɛmɛtena anka sɛ yɛgu obi adwuma, because yɛde sika ama wo sɛ fa hyɛ bank nim na wakɔ sika no, wode sika no kɔ United States, wode sika no kɔ Liberia akɔ akɔ bie bank foforɔ hɔ, na sɛ wonya sika ntua the very people a ɔmo asave ɔmo sika no wɔ hɔ a, wɔsɛ aban ɛnsan fa sika ma wo. I mean, saa asɛm wɔ yi, sɛbi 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 sɛbi, obi a ɔte hɔ biara n'ani da hɔ biara no reasonably will never do that. All right, Maclean, meda ase. Kwaku, yes sir. Meka sɛ ɔbɛka sɛ hwehwɛmu bi a manyɛ biara nwanwa asɛm oyɛ na na ɔbɛka. Mpakyɛw, kasa, metie. Kwasi, yɛte ɔma wei mu o. Masa, woayɛ nsɛntwerɛ adwuma yi, woayɛ Kasa, akyɛ. Kasa. Mese woayɛ akyɛ sɛ Kasa. yɛdi nkɔmmɔ. Metie. Woayɛ akyɛ. Me na mebɛkaa sɛ me ɛna meba abɔnten ɛbɛkaa sɛ makɔ GN Bank akɔgye bosea ɛde akɔyɛ construction a aban ntua meka, nti ma menya menya sika nkotua GN Bank foɔ ka. Ɛma GN Bank contractors bebree kura fa mu wuyo. Kwasi, wote ha o, wowɔ ma wei mu o, ɛma contractors ba out ɛbɛka sɛ aban dadaa no ntua yɛ ka. Kwasi, bi na meka yɛ bond amanfoɔ nkasa akɔ pension, wɔn akɔtɔ mo bond, mo kɔtɔ bond a mo se mo bɛtua, mo bɛtua mo in the next 30 years. 15 years. 15 years, okay, thank you. 15 years, ebi pɛ sika ni bi akɔtɔ ebi hwɛ amanfoɔ akɔ pension. Obi adi 60 years a wakɔ pension na wɔde ne sika akɔtɔ bond, wo na wopɛ time a wɔsɛ wotua ma no. Yɛ kɔ akɔka wei a wɔsɛ menya hwehwɛ na mekeka wei ɛna meyɛ wei. Maclean, hwɛ, me deɛ meka kyerɛw ne sɛ deɛ wokeka yi ɛna fɔnka games ɛna wei ɛna motam. Hwɛ, woma mi awu. Kwasi, woma mi awu na wose wada a ɛyɛ wakasa wo ha. Woma mi awu because esi a yɛte ha yi, ɛnyɛ mi na meka o. Sɛbi, hwɛ Kwasi, adeɛ a obi de siesie ne fie no egu obi nso fie o, because NDC ebi a yɛyɛ te saa ba, yɛbɛtumi aka yɛ fie asɛm si wɔn NPP foɔ nankasa bi mpo tumi bɛka sɛ a asɛm ba NDC mu a. Kofi, Kwasi, wote saa asɛm wɔ bi ɔmu de wɔn a wɔn si solve wɔn problems na nyɛ atɛm didie. Ɔse yɛapam wɔn, yɛayɛ wei, yɛayɛ wei. Mepa mo, mepa kyɛ wɔ o, yɛ wura Maclean, ɛno akyi ɔfoko akasa o, afoko akasa. Mo pa mo Kwabena Japan mo ne ooo, wọn na pam me. NDC has suspended you. What are you talking about? Eti sɛ woyɛ adeɛ wɔ party na sɛ ɛnyɛ ne yɛ suspend wa, what is the crime? Ɛni sɛ mi refer sɛ Kwaku. you as a person out there woyɛ former Kwaku, toa so, toa so. you were suspended Kwaku, toa so ma when me. you made an allegation against the It's former okay. MCE. Thank you you. were suspended. Thank you. What are you talking Toa so about? ma me. Me nua, yɛapam o ɛne yɛ suspend o, ɛyɛ baako. Ah. Me too. Mebisa wo question, me Ah. na me sɛ sɛ yɛ suspend bi The a party yɛ fa amnesty. Ooo, ade na ade na ade na Kwasi No. Maclean, ade ɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ wopɛ. I'm giving you. Anɔpa yi, maame, nfa sedan fa ma ɛyɛ McTanos Ventures. Wɔn mo sɛ ntade pa efie ɛne wɔn asoɛyɛ, ntade pa efie ɛne wɔn asoɛyɛ. Nti sɛ ɔpɛ ntade pa hyɛ a, fa wɔn akyerɛ mu ɛwɔ McTanos Ventures. Wokɔ hɔ nom a, mmarima ntade pa, sɛ ɛyɛ men executive, office and occasional suits, yɛwɔ ne nyinaa bi. Yɛwɔ shoes, loafers, wopɛ radek ne deɛ wokorɔ de ba deɛ, ne nyinaa ɛyɛ McTanos Ventures. Saa nso ɛna mmaa no yɛnyi mu mfirim. Nti anapɛ mekamfo McTanos Ventures de ama wo. Wopɛ ntade pa ahyɛ dɛ fɔde kyerɛ ɔmo aso yɛyɛ. Saa nso na wopɛ ɛyɛ tablet, wopɛ keyboard, wopɛ mouse, wopɛ Bluetooth speakers ɛne phones. Secret cameras ne televisions a wɔn wɔ ne nyinaa bi. Wɔn san nso tɔn ɛyɛ designer polythene bags na wɔn wɔ Mpɔmam, wɔn ne Cocobod na ɛdi animhwɛ. Frɛ wɔn 0243 722 0243 733224 anaa wɔn san wɔ car spraying oven with infrared heater. Ɛno nti fa car bra, within 10 minutes yɛbɛ spray ama wo. Woba New Magazine a, yɛwɔ hɔ 0243 733224. Yɛkɔ akɔhyɛ wie na yɛtoa so. Yes. Me nua, ɔma yɛnyɛ adwuma no a yɛyɛ de sɛsi a no, obi aba sɛ ɔbɛtɔn ne party, waka wo deɛ. Mete ha mayɛ din. Kwasi, sɛ me na meyɛ a, nka na woka wode Shaibu, Shaibu, Shaibu. Wohu sɛ ɔno te a ɔyɛ mente sɛ woka hwee akyerɛ no. Ei, wotia me me mo makle nti sɛ onyae nea ɔyɛ yi. Me na me se Ah, kasa. Waka wo deɛ awie. Ɛna me se kasa, yɛnkɔ yɛ anim. Sɛ wahu deɛ mekyerɛ no? Alankyɛmate mo ɛte baabi nsu sɛ ɔma moagye party no afiri ɔmo nsam so wahu a ɔmo ka. Enti me deɛ, maclean, me deɛ mɛsa ka no biam deɛ kɔ so yi sɛsi akora nɔpa yi yɛba yi, meba yi na metie wo politics ɛnɛ deɛ mɛnka sɛ obi deɛ si nnura nti wo so wo deɛ aba nnɛ a wode kɔ akɔto. Ei, Maclean, mabu bɛ o. Mese asɛm a esiesie obi fie no etumi gu obi nso fie. Me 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 nhyira mo sɛ party no anya dɛn engu mepakyɛw sɛ ɔte aseɛ, because yɛnyɛ strong opposition koraa no a amammuo no, because woyɛ na obi a otwa sa no, Kwasi, onim sɛ n'akyi ayɛ dɛn akyea. But Maclean, woka sɛ NDC nkwadaa bi edidi atɛm ɛma edidi former president atɛm. Ɛy, Kwasi, Maclean, amanfoɔ tie wo o, amanfoɔ tie wo paa sɛ woka atɛm didie ɛwɔ politics mu ɛde ba ɛɛ ɛɛ wode bɛto NDC foɔ so. Me nua deɛ, me deɛ meka ma no akɔsi ne sɛ yɛwura Bawumia, sɛ nka moyɛ adeɛ yɛ a, mese me mepa ne kyɛw sɛsi a wapa kyɛw Ghanafoɔ sɛ ɔma tie, but bɔne kura a ɔyɛ ɛyɛ a ɔpa Ghanafoɔ kyɛw no, ɔmɛka no one by one sɛdeɛ me so me set questions sɛdeɛ ɔde maa yɛwura Misaata no, 176 questions. Nti ɔno nso mmra out na ɔma bɛpa ɔbɛka no maako maako ɛnkyerɛ Ghanafoɔ. Alright, na sɛ tax mu a yɛho deɛ ɛbɛka afa ho. Thank you. KIT Solutions, menka sɛ wopɛ ɛyɛ phone papapapa ɛde akura de afoɔ ne ɛkyerɛ mu ɛwɔ KIT Solutions. Wɔn ɛwɔ ɛyɛ iPhone brands ahodoɔ no nyinaa bi, XR, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 14 ɛna ɛho nkura de bɛnya. Wɔn wɔ ne nyinaa. Wɔn san wɔ Samsung, Infinix, Tecno ɛna afei all kinds of phones. Nti hwehwɛ wɔn akora akyire kwan ɛwɔ sɛ hwehwɛ ɔso gyina ase JP Ato aborɔsa no so. Ɛhɔ a ɛna wɔn ne Malcolm adi animhwɛ. Wɔn ɛbɛn Big Brain. Ebia na wɔ laptop na ekura wo no ɛho atɔ kyima, yɛbɛsiesie ɛde ama wo. Saa ara nso na ɔso wo system unit na anaasɛ wo desktop no ɛho atɔ kyima fabra, yɛbɛsiesie ɛde ama wo. Upgrades ahodoɔ nyinaa yɛbɛyɛ ɛde ama wo. Saa ara nso na softwares ahodoɔ a wohia no nyinaa yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. 0245404140 ɛyɛ K number, nti wofrɛ K a, ɔno ankasa ɛbɛgye wo so. Saa ara nso na University of Education Winneba, UEW, wɔn ɛse wɔn College of Distance Education and E-Learning no aba abɛduru ɛyɛ sɛ hwiyɔ so, nti application nso ɛyɛ opened for 2025-2026 academic year. Wɔn ɛyɛ bachelor degrees ahodoɔ bi te sɛ Bachelor of Education ɛyɛ junior high school, Bachelor of Education ɛyɛ early grade. Wɔn san so ɛyɛ Bachelor of Arts ɛyɛ English, in English language, Bachelor of Science in Mathematics Education. Wɔn yɛ Bachelor of Business Administration in Human Resource Management ɛna wɔn ɛsan ɛyɛ Bachelor of Administration in Accounting. Diploma programs no ebi ɛyɛ Diploma in Basic Education, Diploma in Early Grade Education, Diploma in Accounting, Diploma in Management Studies. Wɔn san yɛ postgraduate programs ahodoɔ no nyinaa bi. Wɔn office ɛwɔ sɛ hwii ɔso ha sei, nti wobɛtumi afrɛ na wɔso de wo ho ahyɛ mu bi 0243704297 anaa 0542936592. Fa wo ho hyɛ mu bi na adesua deɛ ɛyɛ. Saa ara nso so ɛna Betway ɔse use ɛyɛ Bet Influencer no. Seesei ara deɛ, deɛ ɛhia ara ne sɛ wobɛhyehyɛ wo bet. Wohyehyɛ na wotwa na wowie a, na wo nso so wode wo code no atom na others no nso afa na wɔn agyina so de atwa. Na wɔn twa na wɔn nso gye a, wo nso you get 4% of their wager. Enti seesei ara deɛ, wotwa a woredi no, na amanfoɔ nso retwa na wɔn redi na wɔsan nso renya mfasoɔ wɔ amanfoɔ no sika no a wɔn nso so adi no ho. Enti ɛyɛ sɛ wo nso de wo ho bɛhyɛ mu bi. But remember, sɛ terms and conditions apply. So start betting, sharing and winning with Bet Influencer exclusive to Betway. Betway, ɔse get way more, but in all, bet responsibly. Saa ara nso ɛna Born Agro Limited akɔ akɔfa ɛyɛ away ɛde aba. Away ɛyɛ adupa a wɔayɛ wɔayɛ aburofuo ne wɔfuo kama nanso ɛyɛ na fall army worms no wɔn ɛsɛe saa nnɔbaeɛ a wɔaduadua no nyinaa. Wobɛdi kan de away no de abɔ so. Wobɔ so ɛno ano no wɔn mpa wɔn mfiri he mmra apetampe wonte hwee. Afuo no bɛgyina hɔ abɔ n'adwuma sɛnea ɛsi tie bia. Saa ara nso so ɛna Bondaron ɛyɛ adupa a mekamfo de ama obi biara a ɔno no nso so no wayɛ ɛyɛ bankyefuo, aborɔbɛfuo, bayerɛfuo, saa ara nso na wayɛ ɛyɛ ɛyɛ kakaduro ne ahwedefuo deɛ a, nwura no a aba mu no yɛde ɛyɛ Bondiron na ɛbɛ control no. Saa ara nso so ɛna Major ɛyɛ 3 in 1 selective weedicide a mekamfo de ama yɛde control ɛyɛ nwura ahodoɔ a aba bɛhyɛ aburofuo no mu nyinaa. Nti kɔ ɛyɛ Bon Agro Limited foɔ so yɛ wo nsa bɛka ɛyɛ nnuro nyinaa bi. Wɔn wɔ nneɛma ahodoɔ bebree nanso wokɔ hɔ a wo nsa ɛbɛka ne nyinaa. Frɛ 0246519012. Wɔn adaworoma na anɔpa yi wɔn ɛrebɔ yɛn akyi dɔm a yɛde dwumadie yi yɛde ɛrebrɛ. Mma werɛ mfi sɛ pɛskɛ wɔn ɛsɛ wɔn abue wɔn ɛpono ɛde ama wo. Bɛrima sɛbe wo bɛrima esua wopɛ sɛ yɛyɛ no kɛseɛ ɛde ma wo ba yɛbɛyɛ ɛde ama wo. Ɔbaa wo nso wotu sua wopɛ sɛ yɛbɛma wo to no nso so no ɛyɛ kama. Yɛbɛsiesie no nyinaa ma no ayɛ kɛseɛ kama de ama wo. Wo stomach no nso yɛbɛma no ayɛ flat. Nti mmaa no a mohia ɛyɛ flat stomach no, obiara mfa n'ani nkyerɛ mu ɛwɔ Pescare. Saa ara nso na woda a wontumi nna, prostate disease ahodoɔ nso ɛhaw, cholesterol no ɛkɔ so, wo nnompe mu wew, infertility ɛne STIs ahodoɔ, UTI ne ne ho nkorɔdobra nyinaa no, wodɛfoɔ no ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Pescare. Wɔbɛhwɛ atu saa nneɛma no nyinaa ase ama wo ho atɔ wo. Wobɛhunu Pescare ɛwɔ Mpɔma mu, bea a VIP foɔ bus terminal no ɛwɔ no, ɛhɔ ara ɛna wɔn wɔ. Wɔn ɛne Church of Pentecost edi animhwɛ wɔ Mpɔbaa mu. Frɛ wɔn 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Anapa yi, ma menkɔ ɛyɛ Kwaku Shaibu hɔ na yɛmfa yɛasɛm a ɛtɔ so mmienu mfa ntoa ɛyɛ dwumadie so. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Na Nnansa yi na His Excellency John Dramani Mahama ɔne nsɛntwerɛfoɔ hyiaeɛ a galamsey nsɛmsɛm bebree ɛbɛpiepie mu. Na ɛno na the Media Relations Officer at the Ministry of Lands and Natural Resource, Paa Kwesi Schandorf, has stated that despite the government's commitment to fight against illegal mining, the menace cannot be eradicated in 9 months. Kwaku, saa asɛm yi a owura yi ɛreka yi, wɔ response ne sɛ? Kwasi, me deɛ mete ha no, yɛyɛ politics deɛ, but me at times ɛba galamsey sɛm a na mempɛ sɛ me me mepɛ politics paa, but ɛba adeɛ a ɛba koko nsɛm ne hospital nsɛm ne education nsɛm a na mempɛ no politics bebree because wodi agorɔ a ɛsɛe adeɛ. So deɛ mekyerɛ no, Kwasi, ɛno akyi me akasa po mekɔ bea o, ɛkɔ yɛ afɔ wohu sɛ meka kyerɛ sɛ mɛkɔ bea. Wohu sɛ ɛnɛ koko yi koraa ne yɛka ho asɛm yi, koko price yi, wohu sɛ sɛsi a ayifoɔ no deɛ da 29, Cote d'Ivoire yɛ deɛ wɔ 32. So wɔn deɛ mekyerɛ no, me na meka kyerɛ me, mefiri hɔ ɛno akyi ya na mefiri hɔ. Eti ama saa nneɛma nneɛma no yɛahwɛ yie a yɛde bɛyɛ ayi. Me nua, ma meka asɛm nkyerɛ me se galamsey issue no, papa n'asɛm a ɔreka no is true because mo mfie 8 galamsey nsɛm a moayɛ no, wotumi mmɛka nkyerɛ me sɛ yɛaba bosome 8 no ɛkɔ nkono no, ɛwɔ sɛ ɛkwan biara so. Nsɛm na mo promise yɛ. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ, yɛyɛ ho bi, yɛyɛ ho bi. Me masɛm a metɛm bia mɛsa ka mɛ mɛka ne nɛ, me se galamsey yɛpɛ sɛ yɛtu ase a, me madwene a mede me atɛm bia meka no NPP time, mɛsan ka ne saa bere yi. Wo a woyɛ ɔhene, eh, chief a yɛbɛtu galamsey, kɛ yɛn nsa bɛhyɛ mmara ase. Wo a woyɛ ɔhene a yɛbɛtu galamsey wɔ kuro mu, fa wo nsa hyɛ mmara ase sɛ yɛbɛtu. Woyɛ MC, ah, woyɛ MC, na sɛ wo so wo eh, wode fa wo nsa hyɛ mmara ase sɛ yɛtu galamsey wɔ wo area, wo nso yɛntu. Woyɛ regional minister. Wo nso wo region no mu ne yɛtu galamsey wɔ wo region no mu a, nso yɛne wo nka Kwasi. Because ansa na nipa no bɛfiri baabi aba kuro so na ɔbɛba o. Oh, ne wakɔhu committee, ne wakɔhu ɔhene, na ɔhene ne ne eh, ne dɛn ne eh, na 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 eh, atrankonnwa. Because me ma ho bi da. Na nsɛn Ɛyi ɛɛ me kurom amprɔmpe. Asɛm no koraa saa tam na ɛnyɛ NDC na ɛwɔ power. Yɛ ba yɛ ɛ Maclean ɛda na mbɛhu wɔ Regional Coordinating Council. Ɛhɛn yɛkɔtra ho ase. Si ɔho ne yɛhu sɛ ihemfo bi ɛho wom. Yɛsi yɛnte aseɛ nnɛ yɛnte aseɛ kyena. Na yɛ ɔhene na ɛwɔ kurom no yɛka kyerɛ ne sɛ sɛ onim na ɔgye tum ma ɔmo galamsey na ɔmo tu a yɛso no yɛ no obi ka ama so kwasi ama so so ɔho eti ayɛ ade no ɛnɛ ɛma yɛn fa nhyɛ politicians nko a so ɔho ba yɛ ti mamufoɔ no nso no wɔn. Yɛ nso yɛka ho. Yɛ nso yɛ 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 yɛka ho a ɛwɔ sɛ yɛboa. Nti Kwasi sɛ ohu deɛ nsɛm a mekaeɛ no, mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ayi. Enti sɛ ɔpanyin kɔka sɛ ɛɛ sɛ mmerɛ no a wɔde wɔde ɛɛ ɛɛ galamsey no mmerɛ yi saa mprempren yi Wopɛ sɛ yɛtu aseɛ? Hwɛ, yɛte ɔman wei mu. Moabɔ mpi baako. Yɛse Doctor ayi wafiri yie. Ɔno ara ka kyerɛ, ɔno ara te eh, TV so, gyina simpie so ɛka kyerɛ sɛ yɛlusu wɔ galamsey areas. Nti saa berɛ yɛbɛma mo atu no nnɛ, yɛbɛma mo atu no kyena. Ɛna ɔmo te gu mu. Na masa, adeɛ a ɔde mfeɛ nwɔtwe asɛe no no, wopɛ sɛ yɛyɛ de bosome nkron pɛ ba yɛgu so kakra kakra a yɛyɛ ho bi a Kwasi wankasa wonim mebata so wate aseɛ enti bɛntra hɔ nkɔka sɛ ɛna John Mahama aba ɛna ɔse ɔbɛhwɛ ɛma eh, galamsey masa ɛyɛ yi sɛ nka eh, yɛfrɛ ne sɛn eh, yɛwura ayi eh, Nana Addo ɔde ne presidency si too so no ɛkɔsi sɛn ɔtumi to ne ho adeɛ so Wanka sɛ, sɛ wantumi antu aseɛ nto deɛ ɔbɛtu ne ho adeɛ so. Ɔtu ne ho adeɛ so. Ɛnyɛ afei mpo na ɛte, yɛte, yɛte kurom ha yi ara. Yɛn ankasa yɛ brɔda yi a ɔfiri ayi, yɛfrɛ no sɛ, eh, Datano yi. Frimpong Boateng. Wɔkyerɛ report. Ebe yɛ sɛ yɛnyina asi nkyɛn. A na yɛpɛ yɛpɛ no koraa bɔ ne menim. Nti adeɛ a mode, eh, mode mfie nwɔtwe moatutu galamsey left and right asɛe no no, mopɛ sɛ ɛka Yɛwura John Mahama waba no. Bosome nkron, Kwasi, menkaa sɛ saa no nti no ɛɛ amanfoɔ ntu o, ba ade no wofiri ha no na obi kɔ adansa yi a yɛsɛ yɛfrɛ baabi sɛ aberewa ni nkran sɛ nkran a wɔbɛkɔ si kuro yɛkɔ yɛkɔ sɛ yɛkɔ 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 sɛ kuro no a sɛ si a ɛkwa yɛ no ɛɛ ɛda hɔ eti no bibi ayɛ abotrɛ galamsey si deɛ si ɛɛ Kwasi si deɛ ɛɛ ɛti asete yi. A saa berɛ yi ɛne first no deɛ he na ɛyɛ? Nti bibia yɛ aboterɛ. Nti mode mfie nwɔtwe atu galamsey asɛe nsase, yɛgu so a yɛtoto ho nnoɔma. Wobɛgyina aka kyerɛ sɛ yɛmfa eh, bosom nwɔtwe pɛ mpa mu obiara? Ɛbɛtumi Kwasi? Ɛwom sɛ yɛahyɛ bɔ Ba yɛnfa yɛ yɛ yɛnhyɛ date anto so sɛ yɛba bo ɛ afe baako yɛbɛtu galamsey ase. Wote no wai? Yɛka no wai? But yɛbɛyɛ. Yɛwɔ so a yɛyɛ. Mode fie wɔtwe atu galamsey ɛma yɛde report. Nana Addo kura ne mfikyire kura yɛtu moantumi anko. Ne mfikyire ne garden mu kura yɛtu galamsey moantumi anko. Garden yɛn. Ɛwɔ ne kurom kyɛ bi, ne garden mu, yɛnkoto galamsey wɔ hɔ. Ɛno koraa moantumi anto, moanko, na yɛ na mode mo ani bue bɛto yɛn so. Maclean, ma mentie owura yi asɛm a ɔkaeɛ yi. Wo ne no yɛ adwene anaa wo ne no nyɛ adwene? Ewiase wahum. Nipa a wo ne no yɛ ade a anaa wo ne no ka asɛm a ɛyɛ very difficult paa yɛ obi a n'ano ɛyɛ mmienu mmienu. Okay. Obi a ɔyɛ unspeakable hypocrite. Obi a ɔyɛ nyaatwom. Wo ne no rekasa a, ɛya papaapa. Na NDC wɔ ho. Ɔmo ayɛ adeɛ bi a na ɔmo yɛ adeɛ bi na you know the Ghanaian voter as you speak ayɛ so sophisticated. Ɔyɛ adeɛ a ɔhwɛ wo din ɛnkasa thinking sɛ wowɔ goodwill. Yaba sei na yɛnya vote bebree ɛna yɛnya NPC bebree nti ɛno ano no, but me nua Shaibu, wo ne wo NDC amanyɔkuo no, mɛma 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 mo ɛwerɛ ɛmfi sɛ mpɛkyɛw wo deɛ meba mɛma wo werɛ mfi sɛ nipa ne kɔgyina awia ɛto aba de maa mo. Nipa ɛna ɛkɔgyina awia ɛto aba de ma because of nsɛm a moyɛɛ den mokaeɛ. Kaya NDC ɔmo ba aban mu no na before sɛ ɔmo bɛba aban mu no, ɔmo ka kyerɛ yɛn sɛ ɔmo ne Ghanafoɔ ɛɛsign 128 days social contract. Wokɔhwɛ mu a ɛna ekura mu, wokɔhwɛ mu a o galamsey asɛm a wɔka no, nsɛm a ɔmo ka fa galamsey ho no, o mi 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 invite o mi ne ka yɛ sɛ n'edi nkɔmɔ. Ɛhwɛ n'anim ɛ wona ɔno na ɔte yɛ mi ɔka kyerɛ mi sɛ wo ho mi a ɔka hwɛ mi ka wo ho ah Kwasi ɔma ohunu n'ani so. You me time no, me time no ehia me paa, me wɔ sɛ bebree ka. Maclean kasa. All right, Kwaku. Meda ase. Ba wobɛgye so ɛno ano. Kazo. All right, yes bro. Kazo. Yes sir. 24th September 2024, asɛm a yɛwura Sam George a ɛnɛ wɔyɛ cabinet minister deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana no, ehia no sɛ ɔrekyɛ DSTV foɔ ɛna ehia no. Asɛm a ɔka yɛn no nie, ɔsɛ the man who is paid to be president has the power to end galamsey in a week if he wants. Ɔsɛ nipa a Ghanafoɔ ato aba ama no sɛ ɔbɛyɛ president no, sɛ ɔpɛ sɛ ɔend galamsey a, wɔyɛ mo cabinet minister o, opposition time o. Na ɔyɛ aban. Gracious me. Ɔyɛ aban. Ei, nisɛ bu tia sɛ wɔnyɛ aban. Ah. Na aban ne wan? Wo deɛ ma meka ma asɛm, ma meka ma asɛm. Ɔyɛ aban. Ɔse wo deɛ meba. Ɔyɛ- Ooo, wopɛ sɛ ɔsɛ program dana? Ah hɛ. Ama mibisa, wopɛ sɛ ɔsɛ na ma me Kasa nsa hwɛ m'anim, wokasa hwɛ m'anim a, ɔbɛyi w'ano. ka kyerɛ me sɛ ɔnyae. Mpakyɛw. I am making a reference to obi a o play key role and he has been appointed as a cabinet minister. Vice president po. N'asɛm na yɛ ɛna yɛ dɛ ɛna yɛ ka no. Vice president. Sɛ wowɔ ɔmampanyin nti na mɛka sɛ they pretended sɛ ɔmo wiase mu nyansa nyinaa ɔmo de bɛ fight galamsey ɛne nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana. That is how they painted a picture for Ghanaian people to see. Yɛbɛyɛ kaso asɛm a ɔka yɛn no ebio, yɛwura Sam George yi a ɔse, "I hold the view that Akufo-Addo is a complicit in galamsey on his abysmal fight." Ɔn sɛ ɔsɛ Sam George ɛnyɛ aban. Sam George ɛka kyerɛ Akufo-Addo sɛ ne ho afɔrefɔre galamsey mu. By extension, ogyina simpie so ka kyerɛ whole president sɛ ɔyɛ galamsey. Ɛnɛ ɛnsɛm bɛ na yɛteɛ. He's not even aware, he's not even aware sɛ yɛwura John Dramani Mahama ne kuro Bɔɔle Bambɔi, ɛnna mu ne kasa yi, yɛyɛ galamsey ɛwɔ Bɔɔle Bambɔi. Erastus Asare Donkor ɛna mi make that reference to. Erastus Asare Donkor ɛna mi make that reference to. Hwɛ, Senyo Hosi ɛnu akyi yɛ asɛm ɔka yɛn sɛ the NDC party people are involved in galamsey. The NDC people are involved in galamsey. Senyo Hosi asɛm a ɛnu akyi ɔka yɛ ni. Hwɛ, ɛna mi ne kasa yi, yakama yewura Chief Justice Bafo Bɔne a ɔyɛ acting Chief Justice, ɔsɛ galamsey has become worse now. Ɛnie. Carry on. Wɔse galamsey ayɛ worse now. Frimpong Boateng no yɛ NDC ni. Wɔse ayɛ worse o, a whole acting Chief Justice o. Frimpong Boateng. But he's a Ghanaian. He's entitled to. No, asɛm a ɔka no, he is being frank. Ɔse galamsey no, see. Oh no, but he, So he, no. Why Kaso. frank? Kaso. Why Kaso, yes. frank? Kaso. Yes. Nobody will say NPP time. Na galamsey ni hɔ. Oh yeah, sure. Kwaku Mpacho. Na obi na obi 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 a bɛka sɛ na galamsey yɛnyɛ bi wɔ NPP apɛn so no na ɔboa. Ɛno nti ɛna mo ka kyerɛ yɛn sɛ, ɛna mo ka kyerɛ yɛn sɛ, ɛna NDC foɔ ka kyerɛ yɛn sɛ, sɛ mo pɛ sɛ mɛkasa anaa? Ɛna NDC foɔ ka kyerɛ yɛn sɛ, Ɛna NDC foɔ ka sɛ, look, deɛ ɔyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɔn mekɔ ebi ase meyɛ akora bɔne. Ne mic ni ɛ wo na o mic wɔ ɛ kasa. Yɛ biara mekɔ yɛ a mekɔ yɛ na ɔka sɛ meyɛ akora bɔne ɔho. O waka akyerɛ me me menya akora bɔne. Everybody who knows me knows there me menya akora bɔne. But wotra wotra ha ka yɛ me sɛ meyɛ akora bɔne. Okay, allow me to say, just let me say, ma me ma me nka m'asɛm. Look, ɛbɛka kyerɛ yɛn, ɛbɛka kyerɛ ɛbɛka kyerɛ yɛn. Chief Justice o. So obi a wafa ne sɛ ɔate, obi a wafa ne sɛ ɔate as Chief Justice etimi ɛyɛ frank ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛnɛ ɛnɛ mmerɛ kasa yi face the country foɔ se Nyame yɛ adom a September 21st ɔmo bɛyɛ demo because ɛ kaso yɛte ha yi wotee sɛ wotee sɛ afei yɛayɛ galamsey yɛ ama water treatment plant kɔ ɛsɛ yɛ dɛn closing it down. That is how devastating the issue has been. Ɛnɛ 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 that is ɛ ɛ ɔsɛ ɛ state of emergency urgent. Catholic Bishops Association ɔmo sɛ yɛn declare ɛnɛ, the very people a ɔmo tẹ̀lé sí mpie so ka kyerɛ yɛn sɛ yɛn declare state of emergency no say state of emergency. Ewura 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 John Mahama say ɛnɛ deɛ yewura Ama Kofi Boa, I'm not even wondering sɛ a whole sector minister a yɛde ɔman no ahyɛ wɔn nsa na ɔkɔtena simpie so esu yɛ na wei ɛyɛ ɛso anka yɛ anka yɛ yi na di that day because ɛyɛ defeatist approach sɛ ɔbɛtena simpie so sɛ kɔfa ati galamsey na obi a wɔapɔnti sɛ ɔyɛ minister ɔfa ati galamsey no, ɔno ankasa ne kurom jɔbɔ ɔkɔ ɛyɛ galamsey hɔ, ne backyard, ne constituency, NDC constituency executives ɛyɛ galamsey wɔ hɔ, ɛyɛ galamsey wɔ hɔ, ɛyɛ galamsey ɛwɔ hɔ. Hwɛ, maame ma mi nua hyɛ abonti aseɛ sɛ me root paa efiri Buako. Me nana ɛne Buako hene ɔyɛ no baabi kɔ nana kɔgyama sɛ yɛde abusua panyin ma wo a wobɛto kaa wotua wobɛto mfasoɔ nso a woyɛ den wofa moadaadaa Ghanafoɔ nyinaa wie. Ɛno akyirɛ mekɔ ɛnkyi wofa ɛɛ bɛkɔ akwan nso ha ɛde kɔ ɛnkyi ɛde kɔ Asankragua ɛfa ɛnkyi enclave na god damn me, god damn me. Ɛnɛ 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 Tano nsuo yɛ yi, Tano nsuo yɛ yi, ɔkɔ Boako a woduru a ɔkɔ Boako a woduru a, imagine wowɔ aban mu, wowɔ aban mu to sit on radio to say say under wo NPP, under wo NDC aban. Imagine ɛnɛ sɛ bu governance is a serious business, ɛnyɛ for fun, ɛnyɛ agodie, ɛnyɛ asere asɛm. Yɛde ɔma meba meba yɛde ɔma no ahyɛ wo nsa mɛmɛtra me ani agorɔ. We mean business. Ɛ mɛsɛ wokɔ kurom Boako a wofa kaa ma kaa no ma kaa no ɛnyina ɛwɔ ɛyi ɛ Tano Bridge hɔ na si na sɛ woyam anhyew a na sɛ wo wo woyam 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 anhyew a de woyam sɛ woyam anhyew a kɛso wɔn budiɛ kɛso mese deɛ mo yɛ yi mama Ghanafoɔ enum wɔn ho ntɛm. Hɛ, mesi NDC ni bi wɔ ADB ha some time ago, ɔse ɔyɛ afuo ɛwɔ Tano Tano gya like wofa Ahona kurom kwan no so a saa area no saa area no o onim wowɔ aban mu a ɔho asɛm a woka yi wowɔ aban mu a kaya ɛyɛ na sɛ yɛbu timbadua ooo. Mese ɔka kyerɛ me amfa nsuo ankɔ ana ɔkɔ afuo no ɔde nsuo kora ne nsuo saa ne nsuo saa ɔntumi nya nsuo kora nyɛ den ɛnwɔ mo MP, mo MP a yɛ akɔntɔm no MP wɔsi no no video no wɔ me phone so sisi a ɛka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ galamseyfoɔ o, ɛka kyerɛ ɔmo sɛ mo dwane a yɛbɛkye mo ɛma mo nwane. Ogyina simpie so kaa sɛ galamsey na moyɛ no sɛ anka moyɛ no ɔde side mpo a anka ɛnkɔ ha adwen ɛma ɔmo ɔmo aburo na ehiafoɔ no ɔmo a ɔmo sɛ nsuo no bi ɛnom wɔ the other side no sɛ ɔmo yɛ ɔde side a ɛnkɔ sɛ nsuo no ehu MP. Obua ɔnka ne saa. Mese video ha kaso kaso kaso. Memfa aseda ɛmfa ma Maclean Yaw Legacy Artwork. S drawing anaa pencil works, wɔn yɛ de nyinaa. 3 in 1 picture frames, sɛ wopɛ bi a, yɛbɛyɛ bi ama wo. Sɛ yɛn customize all kinds of iPhone covers, yɛbɛyɛ de ama wo. Wall clock with your pictures, yɛde bɛtum de ama wo. Yɛbɛ customize wo necklace ma wode ato wo kɔn with your own picture. Sɛ wopɛ ɛyɛ mirror nso so a, yɛwɔ all kinds of shapes ɛwɔ hɔ. Nti hwehwɛ ɛyɛ Yaw Legacy Artworks ɛwɔ Sɛhwiwi ɔso dwena ase, yɛne Frames Filling Station ɛna ɛdi anim hwɛ ɛwɔ dwena ase. Saa nso so ɛna Mr Asian yere hɔ nso so ɛtɔn bi ɛwɔ opposite dwena ase post office. Saa nso ɛna dwena ase palace no nso so no, yɛne no ɛsan ɛdi anim hwɛ ɛwɔ hɔnom. 0595 667661 anaa 0599 303475. Anɔpɛ wote me nka, mepakyɛw tie me yie. Level Up Entertainment in collaboration with House of Vintage ɛde ɛyɛ mega program dubbed Blackout Party ɛɛba so, featuring Okese 1, 20th September, Saturday, ɛwɔ Bula Gardens, Tano so. Nti for table reservations in there, call 0240 14 3614 anaa 0257 139569. Blackout Party with Level Up Entertainment, or just be there and bibia ɛbɛyɛ kama. But the luckiest this time, it is your own. It's time for you to win and win bigger and better. The winning season, no, is here again, and this time you are not just chasing wins but rather collecting them. And until the luckiest is back again, bigger and better, with chances to change your life. And all that you have to do is to dial *1 *712# na wachoose ɛyɛ option one na watɔ ticket for yourself, option two na watɔ ɛyɛ ticket ɛde ama obi. Nti option one no ɛyɛ ticket for yourself, and then option two ɛyɛ you buy ticket for someone else. Na sɛ wopɛ sɛ wo generate wo lucky ticket in there, then you go option one again, and then you prefer to choose your own ticket number. That's option two, and then you confirm payment with your MoMo and you are in. Wobɛtumi akɔ ɛyɛ online no so no na wahead to ɛyɛ the luckiestafrica.com. Then you register, you tap on community tickets to either pick your own lucky numbers or let the system choose for you. You can buy a ticket for someone else too. Nti this time deɛ, MoMo na ɛno a ɛna yɛde ɛyɛ biribiara. Nti sɛ wowɔ Ghana Card o, wonni Ghana Card o, sɛ wowɔ MoMo, ne nyinaa yɛde ɛredi dwuma. One ticket can multiply your money by 500 times. Na afei the community no nso ɛyɛ 10 times. Nti sisi adeɛ, this is your golden chance. Hop on and let's get lucky together, because lucky is everywhere. Mebrɛ no ɛkɔ, but McLean aka dodoɔ no, Akwaku Hyɛ nso aka dodoɔ no. Mesrɛ, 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 you cannot speak here all day. Nti wode nya abotrɛ ma yɛnkɔ onto the phone lines no, yɛma ɛyɛ atiefoɔ no nso so ɛmfa wɔn mo deɛ kakra ɛmfa mmerɛ yɛ ɛnɛ anɔpa yi. 0536304072. But Telecel ɛse wɔte yɛn ka ɛnɛ anɔpa yi, deɛ ehia ne sɛ wo na wo use ɛyɛ Telecel broadband, but biribi ne ntɛm akɔ off kakra. Sisi adeɛ, wɔn sɛ reactivate and then enjoy 100% bonus of data bundle. Nti Telecel broadband no, sɛ afei na wɔn nso so wode wo ho ahyɛ mu bi a, we are thankful sɛ wo nso so wabɛka abusua no ho. Wo nso so wo activate yɛ na wobɛnya ɛyɛ 50%. Na nea ɔwɔ hɔ dadada a ɔno no ɔtɔɔyɛ wayi so abɛsi nnɛ no deɛ, ei, wo deɛ nea yɛde ma wo no ɛso. Nti just dial *900# and abɛ visit Telecel Play app no to reactivate or subscribe today. Telecel, yɛsɛ connecting energies. Anapa mi yɛni nkɔmmɔ. 0536304072, 0322296342. Good morning. Hello. Good morning. Good Hello? Good mo wodi ne wasɛm wae. Mepakyɛ yɛfrɛ me Ɔsebɔ, mekasa firi Okonku. Ɔsebɔ yɛntie o. Ma menkyea wo na menkyea ɛfɛn sɛ yi, me papa Shaibu. Ɛnɛ wakasa paa, wabiebie nneɛma ani so akyerɛ yɛn. Na NPP foɔ galamsey asɛm a wɔn ka yi, galamsey mo baa yɛ, mo ara na mo maa ho kwan ama, mo ara na mo maa ho kwan ama galamsey na wɔn sɛ, wɔn asɛ asase no abɛsi nnɛ. Ɛnɛ amama ko no ayɛ dendenden a yɛwura John Dramani Mahama ɛfɔ so ara sɛ ɔboa ma galamsey no ɛba fam kakrakra no, ila mo pɛ sɛ mo fɔ so anaa mo yɛ dɛn? Monya aboterɛ, wɔn nya aboterɛ na galamsey no deɛ wɔn yɛ dɛn a NDC aban yɛbɛ yɛbɛtu galamsey ase, wo nyame nyɛ adwuma. Alright, yɛn nso yɛda aseɛ ne wo nso w'adwenkyerɛ 0536304072 0322296342. Good morning. Wonyɛ ready sɛ ɔbɛkasa mɛyi wafiri so o. Kan radio no fam. Kan radio no fam. Mpatsɔ yo mate mo. Mekasa firi sɛ asafo. Yɛfrɛ me Akwasi. Akwasi kasa me tie o. Yɛn nua Shaibu, ne kasa a ɔkasa nyinaa kyerɛ sɛ wɔn ntumi nyɛ galamsey no ho hwee. Sɛ w'aban wɔ so na wotumi kɔka sɛ NPP foɔ na etu no anadwo ama wɔwɔ aban anim agu ase. Eyi asɛm wei deɛ asɛm bɛ na Honourable Shaibu woka ne sei? Sɛ wo aban wɔ so wosi opposition ɛna etu galamsey no egu wo aban anim ase. Wɔn abam abu. Yɛhu sɛ galamsey no wɔn ara na etu. Yɛda mo ase. Alright, yɛn nso so yɛda ase ɛna wo nso so wadwenkyerɛ a wɔde baeɛ. Good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Uh, yɛfrɛ me James mekasa fi Boako. Alright, ma yɛntie o. Anɔpa yi mekyia me chairman Saibu bɔ no adwuma. Na galamsey sɛm no deɛ Ɛno na sisi a ayɛ problem ama yɛ papa John Mahama. Na yɛbɔ mpae sɛ Nyame bɛboa no ama no atumi ako saa ako yi adi nkunim. Ɛsɛ sɛ galamsey ko Nyame sɛ yɛnka nokorɛ ɛyɛ den. Na sisi a Bawumia wonam na wopa Ghanafoɔ kyɛw. Nti NPP foɔ sɛ wɔn de frankaa no bɛhyɛ wo nsa deɛ na wopa Ghanafoɔ kyɛw sɛ wɔn mfa tumi ma wo. Okay. Yɛnkɔ yɛn anim ɛ 0536304072 0322296342. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Titi from Kamako. Mpacho ma yɛntie o. The time sɛ Ghana na ankasa no nɔkwa ka ɛyɛ yɛ den. Because sisi ɔhwɛ motor spare parts, sisi ɔkɔtɔ moto brake band kɛkɛ 35 Ghana cedis. Mo nso moatete nneɛma so. Kayaso, wo ne Nyame nyɛ adwuma. Alright, 0536304072 0322296342. Hello, good morning. Hey, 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 hey. Osimaso, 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 Osimaso. Good morning. Me a me me te wo nka but me mfa wo me yi afiri so. Why? Ah, me a me na me tie wo pa but ma hyɛ da me yi afiri so. Next time wo fra radio no no waka no fam so that we can all speak. Good morning. Morning o, ɔpanyin kɛseɛ. Mpakyɛ wo din ne w'asɛm. Ah, kaya so ɔfa koto ni o nzawura. Ɔfa koto ma yɛntie o. Ah, anɔpa yi, me nsɛm a mɛka yɛ mmiɛnsa pɛ ɛna meka asɛm mmiɛnsa. Kaya so adeɛ baako ne sɛ, MPP foɔ ɔho, ɛɛ ɛba sɛ ɛɛ patrol nsɛm deɛ a, ɛma ɔmo nka patrol nsɛm. Sɛdeɛ wɔn se yɛde kɔ ahokyerɛ mu wɔ Petro nsam, ɛma ahokyerɛ baa Ghana, ɛma deɛ nnipa bɛdi, ebinom mpo hwere wɔn nkwa. Ɛnyɛ agorɔ o, kyerɛ PP foɔ deɛ, sɛ paa sɛ wɔn bɛba aban mu deɛ, mma wɔn nyɛ wɔn adwene biom da. Nea ɛtɔ so mmienu ne sɛ, hwɛ ɔman mu a yɛte yi, Paapa, hwɛ ɔman mu a yɛte yi, ɔman mu na ayɛ dendenden, babasia tumi tam sika de kɔgu mpaase, Na ɔyi temammufoɔ yɛn ho kyere yɛn nipa baako mpo o na yɛasrɛsrɛ saa to aba nti Bawumia ɔse ɔbɛpa kyɛw a ɔmmra no ade koro a ɔyɛɛ yɛ nti a ɔse ɔbɛpa kyɛw no ɔmmɛka nkyerɛ Ghanafoɔ na ɔmo ti mɔden no a ɔmo bɛbɔ yɛn deɛ ɔmo mma pa ɔmo mma biom. Thank you. Good morning. Good morning. Yeah, good morning, Kayasu. Yes, sir. Yes, sir. Nana J. Abuduam. All right, Nana, may you. Nea meka ne sɛ galamsey sɛ deɛ na yɛka yi. In fact, eh, na aban no asogyafoɔ no wɔn guɔ no yɛgu hɔ yɛ den. Ghanafoɔ wɔn a yɛsom paa ne asogyes ana sogyafoɔ. Mo sɔre a na mo de polisifoɔ kɔguo. Na so polisifoɔ deɛ wɔn yɛ adeɛ wɔn bɔ yɛn ho ban deɛ. Nanso asogyafoɔ no ba deɛ a aka bɛboa no kwasɛm nea ɛkɔ no ɛnkɔ yie o. Kaya ɛnkɔ yie ma yɛn. So wahu ɛna me nua panelists no ɔmo wɔ no in fact yɛn nyinaa nea moaba no yɛda mo ase moayɛ adeɛ. Ɛyɛ sɛ moboa sɛdeɛ ɔman no bɛkɔ yie nti na sɛbe mo mo mowɔ mo adwuma bebree yɛ. Ɛnso mogya ne nyinaa gu hɔ na moboa. Nanso ne baabi a ɛkɔ no, ɛwɔ sɛ mode nnoɔma nnoɔma bi atutu yie ansa na moatumi ayɛ biribi a ɛbɛsɛ na afata na aboa Ghana. All right. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Yes, sir. Sɛ bi mete kaa mu nti sɛ dede bi wɔ mu a fa kyɛ me. Fa wo ka brɛ Japan ni. All right, yɛntie o. Ɛkae so sɛnea na yɛsi ɛka galamsey asɛm no. Me nua Shaibu, m'adamfo paa no no.